Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed. Elabonia ababa Nnipa so na ho nkom adikan. Aboyen bone ababa Nnipa so wa wiyemre mu ho kokko. Emu na Nnipa basori etia won ho. Esani adufu depe ne tumi ho kom na wabaakofo wopase wodi wiase suwenti. Na yarewa huhu ne kom beba abaje Nnipa pepem enkwafu won sem wiase yafa na nyinaa. Hyɛaseɛ hunu nsɛnkyerɛnne maako de aka ya aman hunu a atwa ye ho ahyia na bɔne mmorosoɔ ye hunu no mmaa nyinaa na nipa hyɛaseɛ paa no yie nanso wanya bi na ɛbro no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nipa baako ne ɛbro yɛn ho ase wɔ asafo Awurade anim Momma yɛnkɔ yɛnkɔtodwa anim na yɛmfa yɛn nkɔtosere ento de ɔwɔtumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum ne ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Momma yɛmfrɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn isane yɛn ma ne yɛn ma ɛmanti. Ɛne ewiase mutimamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sadi yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie ne anidasoɔ kɛse a ɛboro so amanehunu a Nnipa fa mu nyinaa kyerɛ. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛnyɔnko Nnipa Momma yɛgyina yɛnsiesie yakoma na yɛmmɔ mpae in prayer. Na makapangyarihan sa lahat, amang Onyakopɔn yɛn agya wɔ soro awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu yɛn a wonam utumi kronkron so wabɔ yɛn agya ɛnɛ yɛn nyinaa yɛba wɔ anim kronkron adigya agya yɛda wase sɛ yɛtumi firi biribiara mu firi da biara wɔ yɛabrabɔ mu biara na kwansideɛ pii awɔ yɛn akwan mu ho pii no atwa yɛn ho ahyia nanso agya yɛtenka se wɔgye na wɔho bambɔ wɔde bɔ yi na wɔma yɛ na kwanya pa na yɛyɛ wapɛdeɛ yɛda wase bebree wɔ adɔyɛ nyinaa mu agya mpaebɔ ne sɛ boa yɛn wɔyɛ nkotosrɛ mu yɛsrɛ wo ano yɛawɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ bɛtetire wo yɛmmerɛ a yɛwɔ mu yi aberɛ a yɛrefa ho kyerɛ na tebea a ɛdene mu yarewa a atwa yɛn ho ahyia na agye nnipa bebree nkwa afiri wɔn nsam ohunu wɔn a wɔyɛdeɛ no mmɔbɔ yɛsrɛ wo sa wɔn yadeɛ kyekyerɛ wɔn werɛ wɔn a wɔredi awerɛhoɔ wɔn a wɔrete nisuo aberɛ a wɔn adɔfoɔ werɛ ahoɔ wɔn a wɔwɔ ohia kɛseɛ mu wɔn a wɔn anidasoɔ ayera wɔn a wɔnni baabi kɔ agya yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn ma wɔnyina wɔn nan so bio na wɔnya ahoɔden wɔ wɔn akoma mu yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn a wɔgyina kono yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn mu biara aberɛ a wɔdwene sɛ wɔbɛboa aban no na waboa ama yɛabrɛ yadewa yi ano ase yɛsrɛ wo sɛ kae wɔn a wɔdi aman ahodoɔ so mpanini ma wɔn ma ahoɔden
na wɔn mfa hwɛ wɔn temamufoɔ so. Na wɔtumi aboa wɔn temamufoɔ ama wɔn afiri ohia mu. Wɔn abusua biara mmɔbɔ. Wɔn yawofoɔ, yɛmma nyinaa mmɔbɔ. Agya, yɛsrɛ wo. Aberɛ nyinaa hunu yɛn mmɔbɔ. Na fa wo nsa ka yɛn ahobrɛaseɛ nipadua yi. Na sɛ ɛntia wo pa a, yɛsrɛ wo sɛ soma wo yadewa ma yadewa yi ano mmra ase. Soma yaresa ma ne mmɛgye nnipa mfiri amanneɛ ne atoyerɛnkyɛ mu yi. Srɛ wo sɛ ma yadeɛ yi nso ɛnkae nnipa na wɔn mma ne mfiri nea ɛntene mu na wɔn mmra wo nkyɛn. Mprɛ pii yɛdi wo nhwɛmmɔ. Yɛsrɛ wo fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Yɛn anidasoɔ nyinaa yɛ w'ahummɔborɔ ne w'adɔyɛ kɛseɛ. Wɔtema ne w'ahobammɔ ma w'abɔdeɛ. Yɛda wo ase. Yɛsrɛ wo sɛ da biara hyɛ yɛn nkuran. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban. Yɛda wo ase wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. At may tanggapin natin ng pagpala ang mahalagang bendisyon at ang Biyo mama na yan isang ka insyura. Na wada ifri ne jawa sonche. Adom ayaresa ne nkwagye ifri ne radi Yesu Kristo. Ne hom kronkron mo da tene atene. Ene ye nyina akoma mo hene da. Nkankan ye mamu sese ne da nyina. Amen.